Memo ache mwa kwa ba meda se so gusuwa no ehwe Badwam Adom TV so de edruso no ye nkase bo de di nkan kwa no pe ne nsem no de obetie no bi enesem edwumako a wo mo hwe anyina mahoden ho nsem so chemu a se wo mo hyegina ye bi se obi ene ho no obefa anyina mahoden ne kwa enye se wo de twe Ghana fo so sanso na environmental health and sanitation program stronko kwa na mpanimfo de abasua pa hodo mu Adom kase e de echi tewufo nso se wo mo ate atwa we ne nsem ahodo bi na mde somo se Badwam so kase wo hia me a e ya freme anoche wa ba adwa se wa fe nsem ne chie mo me mfanto so ema atoye mantem no panyina wono no ye manager electricity company of Ghana engineer Samuel Justice Ofori was say operation no free consumption ya ECG adwumako ne dia ba no enye sesabi omode betwe Ghana fo aso na emom Ghana sika sem ya wo so no wo mo hwese obi o na ma hoden de kwa so na wodi ahoden de di dwuma no sika no betwia na abansa beka na wodi ayempuntu dwuma wo mayi wo you see power be also to me etua for no hoka every ochina first February ebe se na amanfo amama ba promo ya staff no beba promo na nia omo ba be ne se omo check integrity of all meters ye meters I work promo you know both prepaid and then the credit meters omo update details of customers BB to say phone numbers GPS address omo update sa details no afi so obi dika ebeji arrears na nipa no edi ho ka one chia ebe disconnect wo engineer Ofori kasa yemu no wasan so abo Ghana fo nyina akoko se ECG adwumakuo no emma obi atumi se wonwura manfo fie mu enyeji wono musika wono mobile money so ne senti ama wani na ho pa ama obi anada wono anye wono musika na me pese me bo your customers no kokko ewa ha ebinumu enam saadi yesu frefre customers say yentuaka into some specific phone number yenye saadi no fraud senti so bia fraud say tuaka on a specific mobile number sa ade no fraud your system no said ye tie ni say uye bibia na wo betuaka ye generate invoice ma nti invoice na ye generate amount no sa invoice no na wo tuaka yen free ECG sense money enko my Ghana honidie mu ensem akra school of hygiene ye wo kolebu wo mo amade suafo bi akwa ba wo mo na eba afimpidini aduonu miensa ne afimpidini aduonu nan academic year no emo na we no de di nka akra wo mo ba besua environmental health and sanitation program na mpadimfo de sa dwumadi abebo adze no kyeremu a so mo makwa amade suafo asua courses bi atise yi a na chese dachi SDG goals no ya set ya maye hono by 2030 dear na sa hye ye ni nyina Ghana honidie mu nsem no atumi agina brane. We have problem with the building, lecture theater. We have a laboratory, then the hostel facilities. And somehow, we had some help from Ministry of Sanitation and Water Resources. They are renovating our hostel and they have provided the lab equipment and still renovation is going on. So that is a good thing. But we still have, now that we are taking more students for this program level, that is the Bachelor of Science in Environmental Health and Sanitation. We need more facilities. Engineer Professor Peter Apia Oben panyini awoda Civil and Environmental Department ano ewo Cape Coast suapon mu ne kasa yemu no otu adesuafo ni nyina afo se ewo mu se wono madesua ho hia pa ne mum ehu be hia se wono betu wahu asi wono mu se baabi a wobeduru no obehwe ama honidie mapa aba hono mu. University of Cape Coast say ye hwe oman mu nyina ne wiase ba nyina said ye ka say ye hwe university ranking said ye universities umbo mu homode a Ghana ha obi age atum say University of Cape Coast ye na ye di kan West Africa and na ye hwe Africa ha nyina ye fa first time na ye ka ho enti say usua de say wo pe UCC certificate there e wo say wo bo homodin say de be ya high standards obi a hwe animo say wo de be de de no wo ba bia obeko bia obe ho say ampa University of Cape Coast and na wo we enti ye hwe student no wo be bo homodin no mo sua de pa Yeguswa wa ngumasua mu ensem emo Tertiary Education Workers Union of Ghana etwaniti asetewu emumpadefo kyeremu a wadwuma woye ewo suapan ahodo mu nyina no wo mode atoho wo kyeremu a wo hawa ahodo bi ne so aban na buwani aguso tier 2 pension no a wo ka ho asem no aban no enye ho hwe sanso na extra duty allowance wo mo sese no car maintenance nyina no ebe ya nka junior staff no ka ho no
wɔn nso hia sika wɔn de besiesie wɔn ahyɛn ahodoɔ na sansa aban ne mu a wɔn nti wɔn ate atua na tetena ni ematewu ɛyɛ Suleiman Abdulrahman ne nsɛm ni enema bi aban ene ye members no ɛyɛ ne yani enye ho na saa nneɛma ni bi no ɛne sɛ ukɔ universities mu a tier 2 pension allowance no aban no emua ontua sansusu na afa nsusu vehicle maintenance allowance a eno nsusu ontua sansusu na afa nsusu no sɛ ɛyɛ overtime anase extra duty so aban no nsusu entua na wanya ne adadwene ho na yɛtime hu sɛ yɛtena ho na sɛ yɛma aban de sika dwa nanka entimi enye yie enti egyina saa enema miensen so ɛka kyerɛ aban sɛ efiti ene ɛyɛ 31st of February 31st of January rather 2024 no ɔkyena aban amfa enema anto akwam na afa nsusu no ye busade wantimi anya amayɛ a ɔkyena kɔ no tewu GH members na no ye te atua ye ma adwuma amansan chairman Kojo bi mreku amanabo asante mante Public Accounts Committee no what they are two auditors and himself was Ravda education directors ya omwa landadi kotopon education service honomono sikabotne 34,000 Ghana cedis we no e rent is a church for bia wadi wonti to no e wasan kwatete tiska kakra bi na be sine wo monsan kan ya church for ne de penifo de 34,000 Ghana cedis na no wo se na wo twemiru ntem education director na ntimagye se sika no wane ye nche na penifo ni ntua. So if you take it from the 412,091 cities, 25 pesos, you have 34,566. Yes, please. Still, that cannot be accounted for. Assuming that all that you have submitted to the auditors are accepted, you still have this balance. So what we can do for you is to ask the auditors to go and verify those documents that you have provided. Then, within 2 weeks, if you can get the additional document to acquit the 34,566, if after 2 weeks you are not able to do, we will surcharge you to pay that money from your own pocket. Auditors, please take note of that. Let's go and verify the document they have provided. If they are all accepted, within 2 weeks, they should be able to provide the other documents. But if they are not able to do that, we'll surcharge them. So after 15th of February, it will trigger automatic. And some so near Jana Bedroom so can see I'm the sum on a permanent Essia Busia Wishia, a frame. I'm not sure ba. Adrasewa, ye try what battle, another Bocrat and Apostle online portal, GSS for some more the to Jano, Yadomusuko, Yabasia. We take it from the 412.